Me channel. Hello, this is Esther Teach Me channel. We have come again. We are going to look at more videos. Esther has come back and no turning back. Get ready, get your book ready, get your pen ready, and let's start learning something new. I hope you are ready to learn. Let's start the ball rolling. Yeshe Mmoa, animals. Ɛtɔ da ha yɛadwen bebree a yɛnnim ɛwɔ borɔfo kasam na yɛnim wɔ twi kasam yɛnim wɔ twi kasam na yɛnim ɛwɔ borɔfo kasam ɛno na ɛnɛ yɛsua no yɛnhwɛ yɛwɔ hyena yɛwɔ duck yɛwɔ wolf yɛwɔ fowl yɛwɔ earthworm yɛnhwɛ sɛ ne yɛka saa mmoa yi ɛwɔ twi kasam yi hyena ɛyɛ pataku duck ɛyɛ double wolf ɛyɛ sakraman fowl ɛyɛ pɔnkɔba earthworm ɛyɛ sonson yɛsɛ repeat ne kakrakra na ɛtumi aboa yɛn ɛwɔ yɛ adesua mu sɛ yaa ne yɛrekɔ no sɛ yaa ne yɛrekɔ no sɛ yaa ne yɛrekɔ no sɛ yaa ɔn sɛ ɛsan bobɔ so abio ɛde ma wɔ na mo adesua no akɔnkan yɛhwɛ mmoa foforɔ nso deɛn eyi yɛ ada eyi yɛ bird eyi nso yɛ cricket eyi nso yɛ cock eyi nso yɛ buffalo yɛnhwɛ akyerɛwadwen bebree yɛ asɛ mmoa wei yɛka ne sɛn ɛwɔ twi kasa mu yɛnhwɛ aboa yi yɛsɛ ɛyɛ nanka eyi nso yɛsɛ ɛyɛ sisire cricket yɛsɛ ɛyɛ katekyie cock yɛsɛ akokɔnini buffalo ɛno nso so nie yɛsɛ ɛkoɔ bigye di sɛ wosua bibi yie paa ɛsan sisi so ama wo hwɛ o ɛna wosua no ɛno ara na wosua no me nua baa me nua bɛrima yɛnkɔ so adesua no mu wei yɛsɛ millipede civet flying force bushbag ne twi mu ɛna wohu no kankabi oyoyo kankani na nkwansere ɔwansan ɛna asan bɔ so bio ama wɔ no ɛna ɛbobɔ soɔ no ɛbobɔ so bio ɔhu sɛ deɛ yɛrekɔ no ɔhu sɛ deɛ yɛrekɔ adesua no so no na wɔhyɛ no nso saa ara na wɔtwerɛ wɔ nhoma mu ɛtumi aboa wo yie daa ne aberɛ nyinaa wofa no ara ne sɛ wosua na wokorɔ no yɛnsan hwɛ foforɔ bio nso ɛno ara na ɛresan si soɔ ɛde ama wo no mpɛ sɛ owurɛ bɛfiri nti no meesan sisi so na ɛtumi aboa wo de biara da wow. Hope you are learning. Now let's move on to other animals and see. Aboa yɛsɛ ɛyɛ wasp. Wei nso yɛsɛ ɛyɛ alligator. Wei nso yɛsɛ ɛyɛ nhoho a mahyɛ da ma adandan no saa no. Woba abɛhu ne yie. Ɛyi yɛsɛ ɛyɛ eye. Wei nso yɛsɛ ɛyɛ lice yɛnhwɛ sɛ ne yɛka ɔtwi mu wobɛhu sɛ deɛ yɛawɔ sue baako twi aba bɛfrɛ mu yɛhwɛ sɛ deɛ wosua w'adeɛ asi fa ɛwɔ fie ɛyi wasp yɛsɛ kotokrodo alligator yɛsɛ ɛyɛ ɔmampam ɛwɔ hɔ aborɔfo ɛna ɛreba no yɛahyɛ da ne ayɛ ne saa red ant eye wei nso yɛsɛ aprɛnkɛnsema ɔte din da bɔmehwɛ aprɛnkɛnsema lice nso so yɛsɛ ɛyɛ edwie wei no mu no ɛno no wɔ ɛna de bia yɛ a woka no a yɛ a wopɛ ne borɔfo dendenden wopɛ ne twi dendenden no Esther asa babio wosua de foforɔ esisi so saa de ama wo ama adesua no akɔtɔ tee sɛ yaa ne yɛyɛ no sɛ yaa wow megye di yɛ sɛ wosua bibi ɛwɔ fie megye di paa yɛsa kɔ mmoa foforɔ so wei yɛsɛ bird wei yɛsɛ bitch wei nso yɛsɛ cat wei nso yɛsɛ pig wei nso yɛsɛ sheep
Yɛnhwɛ sɛdeɛ ka otwi kasa mu nso ɛ. Anomaa, kraman bɛdeɛ, gyinamoa, prɛko, ɛna odwan. Me nua baa, me nua bɛɛma, school ni a wosua deɛ. Megye di sɛ wasua bibi na ɛbɛboa wo yie ɛwɔ adesua mu. Ɛda mo ase bebree. Me san esi so. Ɛna me isi so no, me isi so ɛde ama wo saa. Ɛnɛ no mahyɛ da paa. Esther Samba yɛnsan yɛkyi. So ɛho. Nti eyinom yɛ mmoa. Weinom nyinaa yɛ mmoa a wopɛ sɛ wosua na wohu ne borɔfo a na wohu ne twi a ɛna Esther ɛde abrɛ wo no. Osuani, meda wo ase bebree. Thank you for your time. Please subscribe to my channel if you have not done so. Thank you very much. We shall meet another time. Bye for now.